Adofo a mo hwɛ yɛn ha Sekyere East TV na ene de ye ba mo nkyɛn a na nya ne bɔne so 24-hour economy market ana amanfo ahyɛ frɛfrɛ Sekyere East TV sɛ efiri sɛ ɔmo kate sɔdo no ɔmo hu de ɛkɔ nti Sekyere East TV yentu anamon ne mo hu de ɛkɔ so ɛdefa 24-hour economy market a Sekyere East district ebinim sɛ wanwe ye ɔmo ntimi ensi wie ansa na ɔmo afira bam ebi so sɛ ɔmo besi awie ɛyɛ NDC foɔ no ɛno nti sɛ de amanfo frɛ ye phone so no request sɛ ye mo update after so ɔmo kate sɔdo de na asi adofo ye kopie mu ɛwɔ ɛyɛ 24-hour economy market a Sekyere East de na wansante afigyaase no ye hu sɛ site preparation ɛkɔ so ama sɛ de grader aclear site ni nyina nti hɔ no mo ana Sekyere East TV ye mfidie enam a mo hwɛ yi wo hwɛ a ye twa ɛyɛ the overview ama mo hu sanso ana down one ye twa ama mo hu ni sɛ preparation ɛkɔ so sɛ land ne de ɔmo aclear land ni nyina ne bi nim sɛ land no esua ba sɛ a clear wie ye no enu nti ane afa ɛyɛ overhead view no sɛ be ya mo behu na mo hu sɛ land no so papa ɛna na ɛda hɔ no mo no enu nti aha ɛyɛ site a ɔmo prepare ɔmo level so ama me ne wo kasa yi de ɔmo asase fence ɛho a enipa hɔ no ma carpenter fo hɔ no ma ɔmo bɔ ntaboɔ ɛde afa ɛdan ne ho ɔmo de bɔ ntaboɔ de afa site ne ho nti ɛno na mo hwɛ yi nti hwɛ aha no mo ɛyɛ site no nti ɔmo bɔ ntaboɔ ɛde afa site ne ho nyinaa a ɔmo wi a ɛkwan ahodo ɛbɛda ho no ɛyɛ kwan maako 4 baako ɛba besi main road no ɛne matadisi opposite no ɛkwan baako so besi alpha hɔ no mo ɛbɛtimi apia kɔpie DVLA baako nso ebetimi apie akopie mu afigyaase lorry station enti we nyina no ɛyɛ site a ɔmo prepare to hwɛ a entaboɔ no ɛna ɛwɔ hɔ no mo a ɔmo de ɛgye ɛho ahyia no enti oyan so land no is cleared as say deɛ metimi aka sɛ ɔmo aclear so nyina grader adwi a level so nyina a kyɛ sɛ ɛnkyɛ bia contractor bɛba site a mene wo kasa yi ɔmo de anwea ɛne aboɔ aba begu site hɔ no mo a contractor no ede ba be ye adwuma enti aha ye 24-hour economy market Sekyere East TV efie nsem nko aya ka kire mo se o like e page na wa follow yen eba sa de betu obi a ubehu usora no pa na wo pensem a asi wo Sekyere East di kan eko Sekyere East TV Facebook YouTube and TikTok na kohwe de ekoso nyina ho mpa cho ya no ahye video no e de amayen sere be abehu de ekoso e wo Sekyere PM nsi na anua bi nso atimi ahu bi iti 24-hour economy marketer mo frɛ Sekyere East sem be se me hu de ekoso na no ana ye de amamu Sekyere East TV fie nsem nko a ya ka chem say ye som so we wedding we engagement we adore upo bi atwa video ama upo bi live streaming ni nyina Sekyere East TV ye ka ho pictures ni nyina ye ana upo drone so ni nyina ye enti sabe abo no na gu asase no so na omo de eba be ye adwuma no omo atwe abo nyina agu so a level land no a omo gi ho wie pe contractor e wo site a oye adwuma den na onimonyamfo Ibrahim Adams ahye amanfo Sekyere East ebo se de obetimi aye bia ma 24-hour economy marketer His Excellency John Dramani Mahama ekana ni suadi hu no ene regional minister ewura Dr. Frank Amoakohene ekomani suadi hu no omo eboa ne eye NDC aban no mbehwe se ombetimi asi monyamfo Ibrahim Adams ahyebo Sekyere